bia na no pay the Awurade Nyankopɔn tumi ne na hoɔden anɔpa yi ɔde ama yɛn anɔpa yi deɛ ɛm sɛ wanka bi anhyɛm de ho yɛ sɛ mabɔ awura opunum na maba wo nkyɛn prɛko pɛ meka na maka ne san na meka ka kɔsi sɛn anɔpa yi mebaasɛ mede nsɛm bɛ baako mmienu bi ɛde brɛw bia na woda kɛtɛ so bi nso no masɔre baabi a wo bia anɔpa yi bia no ɛnyɛ nsɛm tenten anaa bebrebe nkwan deɛ sɛbi sɛ ɛbɛyɛ da a ɛnyɛ nam bebrebe na mmom wohyia wɔ nipa anaasɛ wohyia wɔ ba a ne nsa no bɔ a ɛna bɛdi adanse pepe sɛ nkwan na ɔreyɛ no ɛka anɔpa yi mepɛ sɛ meka kyerɛ wo bebree na meka nsɛm baako mmienu kyerɛ wo sɛ abrabɔ bi a wobɔ ne wiase biara no yere wo ho adeɛ bi a woyɛ ne wiase biara anɔpa yere wo ho yɛwɔ nneɛma mmienu mmiɛnsa bi wɔ abrabɔ mu a ɛno na ɛma nipa yɛ nipa o nneɛma mmienu mmiɛnsa bi wɔ abrabɔ mu a ɛma nipa yɛ nipa because in life it is not easy for you to become a survivor ɔrɔ nipa biara a abrabɔ mu ɔpɛ sɛ ɔde ne ho na ɔyɛ titiriw biara no ɔma n'aba mu ɛwɔ adeɛ bi a ɔyɛ ho ebi na ɔpa yi waware sɛm ayɛ basaa odwuma sɛm ayɛ basaa osika sɛm asi tiri ase nti baabi a akɔkɔdu no ne nyinaa ne sɛ wotwa w'ani a boafo bi ani hɔ abɛpɛsɛ no pa me ba na meka nsɛm bebree kyerɛ wo onyame frɛ wo bi a ɔde biribi ka no ho anɔpa yi die na yɛ wo dadwen ne nkwadaa na ama wosu nisuo na wote nisuo abrabɔ mu su a wosu nyinaa ne sɛ wohia boafoɔ anɔpa yi sometimes sɛ dubere bi sɛ na sɛ nneɛma nyinaa dane ebutu na sɛ wonte nneɛma ase a ɛyɛ adan wɔn kyerɛ kɛseɛ no wate mpɛsɛ meka kyerɛ sɛ nipa a anasɛ sunsun ebetumi aboa wo wiase enye nipa obi ne ho ato nipa bi so ama nipa bi ama ne nsa si fam nɛ obi di na abrabɔ nyinaa ama nipa bi adaadaa no but mpɛsɛ meka kyerɛ wɔn sɛ so nipa adaadaa wo ama abrabɔ na to ape ama wo ho nya wonya Kristo ana Nyankopɔn enkuto ɛna ado ho to no so na pa ya obetimi atwitwa aboa wo na waje wa firi deɛ wo nam mu abrabɔ nyɛ bɔna wo na abrabɔ nso yɛ bɔna ntina makokɔ amotoma ɛkyɛ pa de mpɛsɛ meka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ obi ahyɛ president sɛ okɔsɛ okɔkɔ no mawu ba mepɛsɛ meka ma wo te aseɛ sɛ hia wengu papa bi ne si ne fie ana so si ne dan otu ne din sɛ hia wengu ɛdeɛ na kyerɛ wo so no pa yi ɛdeɛ na ada wo dadwen ai fashion with him say without bear man you can make it in life. Se bear man nka ho a maame abrabɔ no betimi abo. Se bear man ni mu a abrabɔ no betimi abo. Ya ye wo su ani awerɛho ani dadwe ne nkwada na bia a etete wo e wa setane abrabɔ mu no. Be be se me gya na me ka kyerɛ wo. Se okun ani amane ani hɔ a asomdwe ya na se nkurimdie nsu ni hɔ. Tida no tro no se what to form a sorry. Na de wato fom biara no ɛda akye efe ɛsene de ogina ho me de Joseph abrabɔ ɛbɛyɛ mfato ho de ama wo ɔno ankasa ne nuanom ɛna taa no ɔno ankasa ne fiefo na tɔn no ebia na no pai wutie me dadwe ne nkoda na ne wosu na wonam mu no ayɛ wo sɛ baabi a wadu no ani da so nyina asa ba me pɛsɛ me ka kyerɛ wo sɛ ehia wa enwu osuni amane ɛne dadwe na fosumye ama de wo ye na nopa yi ni se ebia de obedi akura ho oden sori na bɔ ho so na abrabɔ bia no ba bia ni ho no ma obenya boafo se Nyankopɔn a ɔte ase a wonwu ye no ɔna ma wɔn pai bɔ no osem nyina no endan no wate sai na me na da so te ase wonwu ye so no se Joseph nuanom bɛyɛ ne tamfo Joseph nuanom ene tai no ebia fie bia wotim wakwakonya tan baabi a ofiri no ena bia na ho ene baabi a wotamfo kese pa etie meka mo wate na wate ase se onipa bia wo ko abrabom bia mfa hye ne tirim se ɛko na wo kuna ye de abedi nkunim adom nyina Nyankopɔn wo frɛ wo bada ne onyam mu no ɔno na sɛ mu na mane kakra nsa ɔbɛfrɛ mo na mama mu nyina so amma ye pɛ etie bia na wusu ebia na wa abrabɔ nyina to ape
bia na baby a wote nyina na oniema nyina siriti ase. But I am here to tell you something, say. Onipa bia wo so abrabon ya setra mu bia no fashion itrim say there is only one man who can save your life. Oberema ba ko probetimi age ofi de wona mu nyina no ono ne awurade Nyankopon. It came to a point nipa bia abrabon ya setra no nsem o mu so nyina no say Kristo agya won. Dan awurade kan say oba awura ba free ni ba akokọ a wanwo no 9 months. Ane yemu hyehye no wode a. Ene ono twedi ampo basaye adom kwa me Nyankopon no. Se men kan chose ne wure mfi wo da biara da wate. Amane bia wona mu ne bia any adadwe ni osu bia wo su bia for say witrim say one day you can make it in life. Misia ade bi free nipa o ye bob. Ne fa ne bi o bob. Do ye bob hu. Ofeli 1999. O ye bob na ofeli sa 1999. You talk to 2000 no. And son wotimi ameki atimi aye amana ye yie. Be a failure. It is a stepping stone to success. Unkuguo na wudie no ene na ma wotimi kwakodi nkuni mu abrabom. Ebi ana woni. Failure is a stepping stone to success. Or failure is a stepping stone to succeed. Enti say uye bibi no failure. And no doesn't mean say you are out from life. So uye bibi na se niema siniti ase a and no doesn't mean say ade na wo ye na chese wuntimi ni nkudim. Enkudim die wo ho e ma nkrofo aba o mo ho so mo betimi aye bibi wo abrabom. E na abrabam wo atofom. Ana do ho manipa bi agu oni mo se am abrabom ni na asai. Die na wa ye abrabom ni asetere mo na wo ye no se wo hu se ba bi wadu no abrabom ni na ato ape. I am here to tell somebody or I'm here to tell someone the downfall of a man is not the end of his life. Onipa abrabom wa hwe ase nyina ntere na wie ye. Onipa abrabom wa tofom nyina ntere se wa abrabom no ano no. So what to form na asa so de biem. Ana wo de form na asa so de biem. Na abrabom no wo bo de ne no e be kire ba bia obegina wo kira. The kind of friends that you choose today to work with them, it will determine where you'll be tomorrow. Eti nipa bia wa choose no abrabom so person no nante no e be kire ba bia obegina wo kira. Joseph ni anu ton no. Joseph ni anu ta no. Ye de ne koto aminam obi so da ye hu so da aminam a it means say we shabra na so abraba odi ba wi ase no e dia dance say obe delay. Joseph ni ba no so no sha aminam. Enkrofobia etwa mezimfo a omu twa mo ne ni twaka eni ne hwe no. So ne say omo na ba yi Joseph. No omu yi no omo ton no de ne ko Potiphar yiri fie Potiphar fie. Na fekwa do tan no koye kase. Potiphar yiri ba beta no chen bibia. All because of say on my Joseph so many privileges. Say Joseph ne meda. Joseph has to say on ne meda. After the Joseph got to afiase life in prison. So be the tools to say one repuna I life in prison. So the Joseph got to afiase for 32 years. Sano nyamia onim ni pa bra bomu nsam. Sano nyamia onim ni pa setremu nsam no. No person ma Joseph to edin for process. So before the product there must be a process. Answer abrabo na de na wo ye ni be ye no. Jesus fa bibi mu answer. Answer abrabo na betimi akọ anim no. Jesus fa bibi mu answer. God will fit preoccupy me good. Ye 2 year ye wo paper bi cigarette adi bi e shape inside no. Ye de fa ho ye de afagema mananane. De wona mu nyina ye wusu ja wona mu. Shazak Mizak na Abednego. Wasi sa masa onye ohini yi. O amasa onyankopon na de ho ato no so no no betumi agye yen a ye nkoto nsore woda. You will not bow down. So nyankopon na de ho ato no so no. So wanye mpa. Wanye mpa. Ye nkoto. Ede na aye dadwene. Na de na aye nkoda na ne. Wo do sa so bibi ma de na okita mu na sai. Wo kura bibi ma de na kita na free winsem. Me person me catch up before the product there must be a process. Je wona mu bia hu sa braba na say atop bia. Oni pada sa ne bia ntimi mu oni pada. You don't need any person but you need someone. That is God. Wo hia nyankopon. Eti anopai. E ma wa brabom a wo hu sa na waka achi no. E ma de na waka achi nne no. E ma hu ntofom. Once I was reading a book. The book na me kenkan no.
am baba te ase se man bia wabie bie nyuma bebre onya at the age of 80 years onya at the age of 80 years and son of now after ne dia pie Sarah nya 90 years and son of ba obi betime ka say I 90 years they say watwam true but with God all things are possible but it is impossible with man onipa ni mu de bibia ni ho no mo a entimi ebetimi yesi but onyame mu no bibia timi ye ma ne ye Sarah nya 90 years Sada ja mizaka na bedna go se yankoto nsori ye chiwo mu dom kogu funu no mu ye chiwo mu adom kogu funu no mu ye de dan na su koto jata menam ete wonyi ne se de wo so namu ne no aye jata mena wo namu de wo namu ne no aye wuja wo namu ne ade na wonti nyame ase na wonya wakono mfa ma awurade ade se wo de ato nsa yam nipa na wo kese ne nti obetimi aboa wo wodi agurade e beche no wo de wonsam nya be sa to abonten. You shouldn't trust anyone. The only one man that you can trust is God. Onipa ba ko betumi agina die ani nyame. Adana mi control die be say you shouldn't trust anyone. But the betumi trust no aya adwuma kita won sama na sike kura wo. Ani onyankopon. That is what asa. You can trust only God and the money that you have. And the betumi age wo. Sike kita wo da obotomu ne. Aya 1 cedi, 2 cedi, 3 cedi, 5 cedi, 10 cedi. Ani nyankopon wonim no no. And the betama wo wagina di. So now we are now the who to nipa so nipa betuma disappoint you. But that's kind of double to me disappoint you that. Nyankopon dey want to so disappoint you that. So if you have a spirit to trust the spirit of money and trust the spirit of God. I don't know when you say Nyankopon ni na won fan she with him say a yet dan so pass so said na. 1 Peter chapter 5 verse 10. Odomu nyina Nyankopon wa from abana ni onyamu no. Ɔno na sɛmo hunu amane kakra nsa ɔbɛgyema sisi mama mu nyina so ɔbɔ yɛ pɛ die na ayɛ odadwene die na ayɛ osu ama wosu no wiase te sɛ de baabi a wadu no wabara wapem ana mo bɛda wotwafo wabara bɔ ho na die na wobɛtumi ayɛ fa wabara bɔ ho to change your life. Please mesrɛ obi na si ne fi no sɛ hia wengu anɔpa yi mepɛ sɛ mekama wote aseɛ straight onyame atre ne nsam sɛ Apple be at one. But I see, say, what yet in some way, near my be. I don't want to include any publisher. I'm a brabono, a trap. May should be a moate, and you're a wobium. And yawa, and cofa, a draw so becumo. And that mammy, what for draw, what for poison so becumo, make catch your say jayo jai. What a yourself, cocoton, wo yourself a homeda show konewu anopai jai baabi ya waduru bia jai ye wo barima bia wo ke wasam kire na oni nkomodifo awade na wote ase na yourself baabi ya waduru nyina pem awade na wote ase na yourself baabi ya waduru nyina asan me di awrade bra wo fie na wotimu no me di Jesus bra wo fie na wotimu no sa anopai ono ne boafo kese obetuma bo wasetan ya brabom on the better you soon have one man in an adjoining in Quadan and in FPO. Who don't want to be so many Panama says Sipoma, they catch now. Failure is a stepping stone to success, to succeed. Kugo na wouldn't in Nano, a Cherasa Cocodim. Nana make us say, Michel Sinibi, Nasinina Shayano. Now, Omunina Comerica. You started just on a mass. Guess said, and I quanted to form. First one back to form. Crawling in any day, Sonia Quano. Or two form, Nana Slepoyenti, of Pichica crack, none in Amubu. Woman in a diminica moment of Aquan, sorry, oh, no uncle. A corner so that was finishing. A fay. Wadin kakra. Woman in our son. That day, I'm telling you, departure Asha Century na wie. It made me a time, Mrs. What I can say. Only part Missouri, but a woman can see a pa. I will be ordered for money. Nipa, me trust in the Jenny Nipa, you'll be a winning bine.
de me gidi de me so ne wiase kese pa yo obi a ne yira gya no ana ne kunu gya no onipa me so ne wa brabom is someone who is down aye de woni bi ne nipa me so ne na ye wo a wo ye memento aye de woni bi anya wo a ukita sika dada de me so ne na ye obi a na brabo do afom de me so ne na aye obi a na brabo ato ape de me so ne na aye obi a ba ma bi agya na si ho de ode ne ho nyina ma ba ma bi ode ne ho nyina ma wo ba bi no ode ne nsa si fom ne wo sa nipa na ye memento wo sa nipa kro e na ye memento wo a metimi agye wadi aye wo a ba ma na wawo wo ba ma promise wo bi na bi adu yes I can never live without you but the nani part do nsa si fom woni sa nipa metima trust we ne me see what the Joseph ekoto afiase for 32 years in prison rape case say Joseph sa fire afiase esa baba ye wo hempon kese de a e de na me pese me ka kire wo wa wie ye ene oni onya makita wo no so ade bia wo na mu bia batumi aba wie ye fa hwetrim say yamfa ngo de a ene enka ho say yamfa sa de na oba wiase ababata wabrabo ho no yamfa ngo de a tie ye woni ama mienu miesa bi na wo wiase ye wo de ye dua no ene ye wo de ye wo de ye dua no ene ye wo de ye sie no niema tu ye wo de ye dua no ene ye wo de ye sie no so in life and as a Christian wo ye Christian ya wo ye Nyankopon ba tie ni ye if is ye de ade hye fom a ye dua ene so oni pawu a ye sie no ade bia ye hye fom bia no a ye dua bia na fifi na mo de ye sie no de entimi sa mankom mama e ma ne nye it first we trim say as far as you have life among the living wo won ko wa hoden ko wa tiasefo sa asisu de say niam nyina sinitra say it means say ye sie ye de hye fom ye dua wo na mo de akata nso ye sie no de entimi sa mankom biem eti abrabo no ane su na wusu no etere say ye dua wo ade bia ye dua bia no ebesa fifi amana ye yie o twese nso bi betogu abrabo no so o twese nso bi betogu no baye no so ebe fifi that is your life na mo de ye sie no de ade na wu ete na me pese bi ka twese won kwa no wunwu ye de wonam no ye dua ehye eno obi tie me na abrabo nyina no se de akokosiri de na abrabo asa wo abrabo nsan yesie yedua de yesie no ane entimi fifi biem na as far as yedua nko ne wo twese nsuo bi beto and I am saying the rain is about to fall nsuo bi pese togu no baye no so togu de yedua no so nsuo bi pese to na nsuo na ye krado nsuo na siesie se ahihye na nya togu fom se pe eye dan a ade na ahye e fom na omo hu nsa apro no ebe fifi nipa hunu se wabrabo atofom nipa hunu se bia they came to a point na sika fa wonsampa it came to a point bia na wo ye bibia na fa it came to a point bia na bibia obaye bia eba ne san ade na aba na de na asie ade na aba na de na asi amanne sika kita wonsam nyina fi wonsa amanne ade bia wo ho bi nyina asase aparo esi nsuo fawa na mu ha ne mu nua nyina yiwu ayiwama aye that is life wo afafo na wo fra obi aka kire ne se bra me ho kire me sister me ho kire me no so started in the story hia wo ba ka kire wo ba mo maki narrative story ni nyina wie wo ba wie no na wo hyase aka kire wo se ye wan ka na ntem oni papa ni mguase bia ya re da wo so na mani pa bia to din e bia wadwuma asenti ne se wo mpa adwuma
bia de abato wo ne ho nipa hu no sɛ nim guase bibia ba bekyekere wo ba no pa mi wo hasa me ka kyerɛ wo sɛ hia wengu bo ho so ne sɔre anapa yi ogina bile no ba bia wo pɛ sɛ wo tena na ho pɛ onipa ne hunu wo sɛ wa bra ba atɔfom ba sɛ de nyame hunu wo no ɛnyɛ sa na tie sunsun ma bɛboa wo ɛbɛtɔ ta wɔkye wa bra bɔ mu no ɛno ne Christ ehia wengu ehia wa anapa yi me pɛ sɛ me kama wo tene ho ase abrabɔ bia wo bɔ bia osum bia wo sum bia nyame ya do bo tena kwahye me wo kumase anapa yi me firi ha no ma me kokumase straight wo tene kwahye ye wo kumase anapa ba bia wo bia me to nsa frɛ wo sɛ ma me ne wo ne yɛhia abrabɔ na asi ne tiase atɔ fam no brana ne ye mehia onyame won konkotumi ani mu ahoɔdene ɛmfa yɛ so nkyɛngi wo lai osuna wo suna to betwa wo so wa yɛ binom na wanya adanse nya wona mu nyina betumi aba wie yɛ wate nya ekoso nyina baba wie yɛ na so yɛ sunsun a wo gine die na betumi aboa wo honhom a wo gine die ne die hin ɛno ne awurade sunsun a wo gine die ɛno ne awurade ɔso nyankopɔn betumi ayɛ wo kɛse o na so yɛ gidi a wo gine die sɛ de ehunu nyankopɔn ne fa no saa na ɔbɛyɛ nnwuma wɔ asete no abrabom ebia na ehu nyame sɛ saa nyankopɔn no wɔyɛ ketekete bi ohun sɛ bi wɔyɛ kɛse trust your God. Put your trust in the Lord. He picked someone from nowhere and positioned where he belongs. Ofa nipa no free baby ho. Eya teche enim guase yarem. Oni nipa na hye ne ho no nyam. Opeda ne nsa amogye ne fa ho de abaye adwuma. De wona mu nyina no Kristo ni wa ho oden. De ekoso nyina no Kristo ni wo bambofo. Ebia ne ne bibia free wo nsem. Osankafo ngoma ti ba ko yimun kunu no ase de na esi ne de na aba de asie ni se ebi asi pen de aba no ebi aba pen de wodi wadi hunu no ato obi pen de wotena mu wotimu ne no obi atenam ba bi biara wadu bia obi nso aduru ho kuro na wakom no obi nim ho gina bia bia wogina bia na obi nim ho obi aduru ho da de na asi de na bae de na koka papa de na so ba yira ho mamu ama ba yira ntimi amoyi de na asie ama wale a wote asie guo de na aba ama adwuma kita won nsema firi won sande ai na Kristo nti ye ni bi enso nkrofo kwa ye bekobi omo hya ye be hye bi moto ye beto adentia if you say we call something grace say adom ni firi wo so a na wasem emobo but say adom no honko ama wo de a ebedu ba bi no wo so be yesi bi no o cha ye kwasi ada ye wasu ye bo amangwase bo hya asase so ba bi e wadu bi ya ja de wo ye nyina to wo kira no pa masore na ye we na ye eye nyankopon hwa sore bi a o hwa akoma mu erade hwa akoma mu anopa tena no pa kwasie meto nsa frew metena setie nipa bi anopa pa ama me ma me ho kwa ma erade fa me so ema wo je ne fa hodie eye nyankopon ma dia ebi a wo ya ban dwuma yeni ebi a na wo ye obi sabi ekohye be nyaado wo ye nipa tete ubi eti wo pese nipa be hu me ntwa nipa ma TV so sabi etie no ne mo ni me mra mehia baabi a wo bia wo hwe me bia meto nsa de frew so kira no pa awurade be ye nyame ama ma ye nakoa wo kira no pa onipa bia wo ba benche bia e fa nhye ne tim se wo ba no de nkududie be kofie nipa bia woni me be hia kira no pa bia fa nhye ne tim se kira no pa wo di mpagya ye enye no nyame kofie osu ne dadu na mane a wusu no eto betwa me de da bia me ka kira wo me se me kwa bitoto nsansan ana da bia me ba fidie so ma babo mu a kira wo ka kira wo se pe ba bi ne fa oti kohye because wiase we se na hokwa nti se woni namoa na se wonya ba bi na se wo mfa wo de ye de ahia fo gya yarefo agi ni pa bia anopa ne mi mehia me wie na ma fa ko be ni pa be mi onu mi ensa me pese e free sabre kono every Saturday morning bia me no be hye wa brabo mu nsem e de na ama aye wosu aye amane aye koda na ene dadwen eye wo sa ba bi e wadu no wa brabo ato ape wa pem na so utie manu mo asem nei e bi aduro na ofa senka wo kwa kono mawu no wajai ukokete so wontumi na amanne wa brabo ene dadwene as ene wa penisi ado so ha mesinya wangu abrante no starting mirika no nipa nyina sha no ho e long last okodi nkonim
misro nipa wada fam ne misro nipa ye de na hye fam o twese nsuo bi beto obedua ye dua no no e de obefifi ade bi e de hye fam bia sampura enye yie ya college science for kire se ye de hye fam a epro ansa na fifi wa pro nenso o twese nsuo bi beto wa pro o twese nsuo pa bi bo suo bi begugu egu asase ne no baye nso and there must be a change. The door must open. It is the word of command. There must be open. There must be a change. And what says say biba. As you was say and we nyam bi pie. Ama won so wa bra boye de. Die na hye wo so. Die na ye nkoda na. Ba bi biara wadu bia. Abrabo no say betumi aba. Ba bi biara wadu bia. Abrabo no change must come. So the jina wana mo so. Jai sunu jai areho jai amane a wona mu no ene nkoma a woni nipa edi no wate ka wasem nkire nipa bi ada ade bi adamfo ayeme ade bi anua bi ayeme enti me hunu nipa behwe ni mienu me hunu nipa behwe ni tutu di nipa ye minti ni yima dwi fi nipa so di nipa ye minti betena se hunu se nipa de enso enwene nam yi ma dwene ne mani nyina firi nipa so no enne abete bibia se e wo wiase ehu ne se onyankopon kuto ene bambofo aseme de me hoto no so a sa nyankopon ne betimi aboa me subi a wona mu bi a wo subi a no fa hye wutimu nne se ye de nara change ebeba se Joseph anka fiase na Joseph atamfo no mu ko hye wa fiase answer the do bi beto afiase na kese wadi bone eti nipa ono ni Joseph ko share wa afiase no ba ko ne ko di Joseph one dance here. We have 3P in life. So Joseph from prison, from pit to prison, from prison to prime minister. First one, number P, from pit. Second P, prison. Third pit, prime minister. It is a water menamuna, Pasha Utim, Obasa Kodefiasi. It is the owner munu and we who from Menama Obasa Kofiasi, who for Fiasia, what be any particular. We were 25 minutes, but the Bapi call, a penny pabesa 10 pet, and a paya, a fat 10 course. Number, and I'm there to screen so no. What brought about him for I could do? A suban and a usu. Hello, good morning. Hello. Hello. Good morning. I'm morning. If I told you about Kasafi. Pacho, the Kasafi and Danaso. Meet you or hello. And the Casanti, the Nairi, and it's in the prayer now, Danasi, on the foot, the picture. I radish now, what? Radish now. On your Ochanopa, I see a boy among wasi. Maybe I will be a anopa, I see a boy among wasi. Frame an enemy, see anopano. Frame. Maybe I will be anopai. Bia, na ya osako fadro na numnewu. E pese me catch it. Hello? Hello? Hello. Good morning. Good morning, sir. Pacho, we didn't be a Kasafi. Prepare for the prince before Fraka. Meet you. And then the first time I met Florina. The program when you hope and show that when you know that now Tomakumas preaching now, but now best almost family. Now, Yami shall be Yami shall on found Flat Domon Quadrum. Yami shall. Someone shall and feel like we make it that no Saturday for the year.
One person, I never mark us on another show, Sunday. I mean, show apostle. Shop, that's it. Let me shout. Oh, hello. It's the only person we catch the winning now. Yet the whole two nipa biso. It came to a point and himself should be betting me a boy. It came to a point and himself a baby. Adam for me betting me the yaku with a baby. I'm a baby on your gina yano and Kayan so see between your white genebi. San what dear Corono the Dean Aqua say. But a downfall of a man is not the end of his life. Nipa shia century na wie ye. Na ka Joseph for 2-3 me say me mentor nye nipa bia o gina hot da. Ghana hasofobia nya me mentor. Nipa me so ni wa brabom ye obi oda form ne. Nipa me so ni life ayi obi an na brabo ebinim. De me so ni na ye de oba bia gya no, beba bia gya no. Ama wo so di abrɛho etete. Sa nipa na me mentor. Because what would that form no experience e dance the ogina ho. Hello? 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 The other form more experience than the original. It is not glad the car say, the original one show you no one ase. Adentia because the other form ni niyama hwehwe, the niyama hwegunu, enim baabi an niyama no, so do be say nafa. Ete bia na na form awoda no, e ma more experience. For you to know your way, so the Bible who wakwan ye. What in crofobia ba wa bra bom, said ye be ya obetimi move forward in life. That is why you have become an enemy. No man a good screen so no. My friend come here, sir. Many time, and you know, friend, none meaning come up. Oh, you're making crofobia by your life. Listen, none of be friend must suffer. Man, no me home. Because it's hard and one who was a me and Casama downfall. I'm in the cover. A Juma me ya me who is sister no to fie on your Juma ye. And I'm sister no so my bet na fie. O kasa me ka tell say hey tie. E pese me Kenyan sasem kire wo ne. Say onyame de nipa bi anatamfo bi ba wa brabom. Onyame de adamfo bi ba wa brabom. For you to get more lesson. For you to become more wise. For you to become a wiser. Onyame de nipa bi ba wo life, e ma wani da ho. Na man a good screen is no. Frame. Nane me ma come on pay. Frame nane me nin komo. Onyame ni nipa bi ba wa brabom. Ama brabom no, wo benya desuade bebre. Enti, ya won krofo bi wo life a. Omo ye nipa miensa. Ti asem we ye. Sa wa nhunu a, won ti ase wa brabom da. We have 3 people in life. We have 3 people in life. Hello? Hello, Papa. Good morning. Morning, Papa. Hey. Pacho Hwani. Papa, Meet you. Papa, even if especially the business where I am not there to pay people for now. Medase. Yamishra. Mate. Yeah. We have 3 people in life. We have 3 people in life. Metis studio high. Say me sorry, na me Jania. Nipa me asabi ne bedi machi. Say me sorry, na me woro me ho na me Jania. Ye won krofo me ense bedi machi. Nipa ba ko bedi machi ni say ba ko e pa behwe. Akata medaja so. Ba ko e say pa tie say mabodamo a. Ba ko so nyani ba behwe keke. Krofo me ensa we. Enti abrabom no ye wode obabua mo adaja so akata ene ye wode ono so ni nani behwe abu abrabom ho akonta ene ye wode ye ono kura de onim se bia wo ye kronfo bi ana obi na abu enti obi so kitabo ene chensi wo life. Hello. Good morning. Good morning. Bacho wodi ni baby akasa free. Bacho me get the packet for the bank. E bacho meet you. Bacho what ma wo this
Thank you. Me find your good na yonko menene na bia me ko na me fa e kunye apata na kunye e me fa e me o ti ni fa o ya ko ma tien o de ko o tu papa ani sha me ase papa ya kan mate ochira no pa ya wasu ebu amango ase ba bia wo bia me be kuma ase okuada ya wada fiada bia so me won kran no ngwa aboade first block factory akwasiada ne benada bia me kuma ase enti mo am kuma ase area central region bona hafo eni ba bia no e pon program ya me be kuma ase anya me ya do ochira no pa adaje ni poso number na go screen so no frɛ me na de how bia no ya me o carry ya me de be mpabo e de amount na ma hwede awurade nyankopɔ bɛfa yɛnsa so ama ye do bɛkwa kosie sada me ka kyerɛ wo no 3 people in life who jane pɛ obi nim ebia na obi nim sɛ wo yɛ kromfo obi bɛfa buo ni bi edi mirika de bechensiw ba konso de ɔnyani ba bɛhwɛ ba konso e ba bɛkata wodagya so the whole say when you go ase no it is our fan crofo mi ensan way life e wa brabo man fan hye wutiri mu a say de wo ye bia no ye wo ba ko be support ye o mienu a ba ko ta wachi e ba be pro ku hello okay ye wo bi o hono mo nso a oba ade na ne be hwede ato wo anopai I've just 15 minutes to leave. Anopai. Then, ana ayen kwadanda. Then ayen dadwene. Sankrofo mi ensawe wo abrabo mu a. Woni se ne ba ko pe. E na obu afo. Ba se wutrim se omo mota wo wiase no. Omo do so se ne wo manka se omo do. Time, e olumba nwum bi wo me pepa. Se mpempem do me ampempem na ta me. Minim se ade bia ne ho a wo ya nipa dodo bedi wachi da wo start bibia se wo yepe nipa ni wachi agi se wo ye wie ansa na nipa hu eto obia be ma mo ne yo a yeso watimi akon kodu nkonim obia betimi ama wo ye nkonimdifo a agi se wapagya awie wonwie ya wonya bi ema ne ne enante ni sika wonya ne da but na woni bie no enkrofo beba wo life mu no enyina ye different ebi ba wo nsam so a ye different adamfo bi nua bi adwuma bi emu asem ato ama wo de wuti akohye ba bi a wo je ho ani number na go screen so no frɛ me na ne me ni nkomo frɛ me na ne me ni nkomo frɛ number no na ne me nkasa no pɛ ba bi a wo bi a good morning. Hello. Good morning. Hello, good morning. Udine ba akasa fi. Your friend Joseph Kasafi aka. Metie wo hene. Now, what operating here? Atoma kuma so far because Joseph asema wotano. Atoma kuma so far papa ya mi shraw. Na mwa Sunday there. Na ba se me ba we show. Emi che wo be. Awurade shraw. Awurade shraw. Ena me ka kire wo no. Abrabom no Joseph ni ankasa no mu ne ton no. Osi ni pa fifo be ne tamfo. Fere number no na ne me ni nkomo anapai me bre na aka ni sua. Na me mompa ya mfama ho. Baby a wo bia baby a wo du bia. I am telling you the fact. So in life it is not easy for you to become a survivor. But until you take a risk for you to become a survivor, Joseph take a risk before you become a survivor. Number na good screen so you can call me. O frame here, me no be din komo. Na baby biara wa bra bana du. E pese me hye wonko na ka cho se hia wenwu. Wa bra bana ntofom. O tini kwasie, ye nyina yakokoma se yeso yebo a amango ase. Yeko. Ko so afra urade nyankopon. Ya hwe baby odi yembishi. We believe in nature, we believe in God, and we believe in everything. And we know say one day when nyankopon aka no hontam no or the ABC baby here. I'm here next week. Let's start it. Obi aba homa no so. Hello?
Hello. Good morning. Good morning, Papa Kopo. Udini baby akasafi. Mbache Ismail Popo. Mbache Western Region Atempega. Me bacho meet you. Wazo for picking up on Makuma so pa Nyamika on your show on your PC. Without them. Misha. Premi, none of pay, me no income. When I'm no income on pay. And every Saturday be up for feeding to Seekers TV. And a pedia. And I mean share no problem no. Beer. Na mean so nyame bet me family as well. When it comes in terms of spirituality and physicality. Beer na do bet me aboa me. Afa me so aboa. Eye bibi. Enko ade a ebi a awurade befa me so e sunsun asam de a fabra onam fam nso amboa bi ebetimi no ye de beboa wo amede asomdwe ebebrew ana pa frame bra me bre ne ya bi na me no ni nkomo ye hwe kotoko e de kura be hyem bere maka che so kina no pa e wasu ye bo amango ase da bia wo bia bona half region central region da bia wo bia if you want your problem to be solved awurade fa me nsa so e ma ha no ani amane ni twitwa anopa etena se wasu yeboa kina sunday e wasu yeboa na yedi nkomo twetwe nkomo ehwehwe sunsun ba bia niema no free any problem e da waseta no abra boso number nda so go screen so frame ya mefa abra me kasa ya na yedidi nkomo na ya kire niema e bia hawo e waseta ne abra bonum ya ma wa abra boso ase no. Hello, good morning. Hello, good morning. Pacho Hwani, we didn't baby akasafi. Hello. Me pacho we didn't baby akasafi. Hello. Me pacho we didn't baby akasafi. Good morning. Yeah, entie who TV no why me pacho. Pacho me kasafi go so. Meet you. Refer me adjuma me kasafi go so. Menti Me pacho for me pese ga obua me mpa ebu. Pese obi ebu me kwasire bi. Ma to me banchi abobo ya ba kwa ama no first kan no famba. Ajima, nyame adom o chono pa, me won kran be kumase. Ze bibi nyawa, ene me nhia wa. Me pacho yo. Yeah. I was see abu amango ase. E be bon pa ama, ba bia nipa na obi o ntimi pant na se. E so do sika bro. Ewrade nhira. Enti wachira no pa you kuma sesu yobo mango down amango ase ufi abu akwa road na eba sunya road na eba usi obetwa ka kwan no se de woni kire sene flat hall kwan no ho kwa. Hello. Good morning. Odi ne baby akasa John Kete is yes. ne ba to meet you. Hello. O network minto kasa no. Oh. Hello. Yes sir, good morning. Morning. Odi ne baby akasa. I'm at the TV. Ajima phone. I'm going to check that. Me ba to meet you. Also, as I'm a PT, I had to mark my. I'm a man. Papa, so I decided. Family show. About what's happening. Medasi. Everybody shout. Hello. Oh, nti abrabo no se de maka kire wo no. Me break akra bi. Nti de ha wo no betimi afreme ne me ahye. Na me de fefe di isu akọ. Maka kire wo number na gospel no so no. Onyame ya dom no de nkwa che yan ya. E wo su yebo a, kwasiada, e benada. Kwasiada ene benada bia. Bomodin na bia obi ene me hia. Yam prepetimi ni ahoden no kire kwan. Ebetimi aboa ye ama ye nkurimdi fo wasetane abrabom. The first ba he faso na do wani kire. Kumase ene ne mpatamu ba bia ye nyina ye kwakọ hia wasu yebo amango ase. Asore kase no nkanafo nyina ye kọ. Na faudin ene utumi ene wo hoden ene wo onyambra na efa behye onyankopon twedi ampom besa ye adom no tumi na se. Said ya feso a
sabi yekuhye bi enya do obia wo baabi odi ne tifa akobɔ no ho akobɔ no ho adwa yede ne baabi a emo ntwedi apon kwa me basa yi adom no tumi odi adom yɛn no ɛhɔ ɛne yɛ akobɔ yɛn ho adwa tibra na ne me mehia ɔkyerɛ no pa kwasi ɛwɔ so yɛ bɔ mangwase ɛwɔ kumase kuada yawada kuada bianso ɛwɔ enkran nungwa boade first block factory abrosan tintin kɛseɛ ne si ɛhɔ no mo no ɛhɔ ne baabi a Shikers TV wɔ ɛhɔ ne baabi a metena se yɛ asɔre na sɛ mehwɛ nyankopɔn ba every Thursday bi a ɛyɛ prayers and counseling anɔpa bi a prayers and counseling anɔpa bi a metena se hwɛ nyame ba baabi a wo bi a meto nsa frɛ wo baabi a wo bi a meto nsa ɛde frɛ wo sɛ biribi kyerɛ wadwen ɛsɛ wo nti biribi ase a me namba no gu screen no so sisi a wobɛtumi aba afidie no so anaasɛ mepɔn a wobɛtumi afrɛ me ne me ahyɛ aka kyerɛ sɛ deɛ yɛ honhom ne honam fam asɛm deɛ onyankopɔn de bɛkyɛ yɛn bi a na deɛ honhom fam no yɛbɛtumi aboa wo honam fam nso yɛbɛtumi asɔ wo mu ɛwɔ abrabɔ ne asetena ehia wa engu ɔna futuo ne mom ɛmfa na kutia anɔpa yi deɛ na ayɛ wo dadwe ne nkɔda na ayɛ wo sɛ baabi a wɔde no abrabɔ no sa frɛ me na ne me ni nkɔmmɔ ntwetwe nkɔmmɔ na me ne wo nhyia na yɛnhwɛ deɛ awurade nyankopɔn so nso ɛbɛyɛ bere a mebrɛ yɛ bere mefa bɛyɛ last call pɛ nipa baako pɛ frɛ a then efa fidie no so akɔ baabi a wowo bi a Wednesdays Thursdays and Saturday anɔpa me wo nkran nungwa boade Hairs Block Factory nungwa boade Hairs Block Factory abrosan tenten na to aso mmiɛnsa kɛseɛ no ɛnum yɛ hɔ ne yɛasɔre yɛayɛ deɛ ti bɔmmɔden na ne yɛ nhyia ɔhyia da ɛna ɛbɛna da bi a nhyia ɛwɔ asuyɛboa amangwase the first night wode w'ani kyerɛ he bɔmmɔden na ne yɛ nhyia na wabrabɔ ɛnyɛ mmɔbɔ obi aba so ana okay nti meka na matwa m'asɛm no so wobɛtumi afrɛ number no wofrɛ number no a anaa yɛpɔn a na problem bi wɔ hɔ a you can call me and share with me and I hope say nyankopɔn bɛfa yɛn nsa so and there must be a change bɛba yɛmeka kyerɛ wo nyinaa ɛne sɛ Hello. obi aba so okay my last call hello good morning hello yeah good morning Morning. wodi ne baabi akasa Brother. mepakyɛ metie o Hello. mepakyɛ metie o ti wada roma deɛ meka si nyinaa no anɔpa yi mekyiakyia abusua no nyinaa mekyia abusua no nyinaa baabi a sɔfo maame wɔ ɔne nkwadaa no nyinaa hope sɛ memfa kɔ bi abiem baabi a nkwadaa ne abusua no nyinaa wɔ bi a mekyia ma anɔpa yi nkɔpɔn hyira mo nya mo kɛseɛ na hope sɛ meiba ɛfiri ha no ma yɛbɛkoma ase straight na mempagya nipa bi ase sɛ no nabrabɔ the cameraman ɛyɛ demo ɛne Mr. Jonathan ɛbi a ma obi awurade nhyira wo ɔkyerɛ fidie no ho kyinkyin bo a me nyankasa meba Smith DJ Smith baabi a Dr. Kagya hye wɔ bi a mekyia no abena ice cream I hope sɛ walɔke no ho ɔnsɔre mekyia wo baabi a nipa wɔ bi a mea mesɔfo bɛn tɔno Victory Chapel ba mekyia wo bi a ɛnɛ ma memfa saa akɔnya wei so na menkyia Kings Court ɛne nsɔrɔma no nyinaa baabi a obi a wɔ bi a mekyiakyia nipa bi a MCU a ɔwɔ nungwa mekyia wo hope sɛ nnora wotumi fo kasa kakra ma m'ani gye paa papa awurade hyira wo sɛ wode yɛn ayɛ ba na wagye atom na wo kuro dua yi mu ɛnyɛ wa yɛni wo ni hɔ a yɛni hɔ ɛkyia na na wɔte akonnwa so wɔ kurom ha afei nkrahene anagama nkyɛ ɔno nso so baabi a wɔ bi a nana ɛma wo akyea nɔpa yi nipa biara baabi a wɔ bi a mekyerɛkyerɛ obi a mema obiara Merry Christmas and Happy New Year efa fidie so akɔ nsuo kyɛre toɔ mu a ɛyi ha anɔpa yi hwɛ me every Saturday morning biara ɛwɔ Shikers TV anɔpa biara ɛberɛ a abɔ no nsia kɔsi ne nɔnsonso no 6 to 7 o'clock saa wɔ dwumadeɛ bi a mede berɛ wo a yɛfrɛ no Kings Court a yɛba kuada nwummerɛ 8 o'clock ne yɛpɔn 10 yɛwɔ da nwummerɛ 8 o'clock ne yɛpɔn 10 program yɛ hot seat
ye kyerɛkyerɛ bible mu nsɛm ebi sɛ bible no firi nyame nyame no mu asɛm ebi sɛ firi nyame nye nyame no mu asɛm obi sɛ yɛ book kɛkɛ wadwene yɛ wo sɛn okuada ɛne yɛ wada bi ahwɛ King's Court ɛwɔ TV so and secondly sɛ dɛ maka kyerɛ no kyene kwahye yɛ nyinaa asu yɛbo a amango ase anɔpa 7 o'clock na yɛahyɛ council no ase na yɛapɔn awia 12:30 na yɛfiri ɛhɔ baabi a wɔ bi a mɛto nsa frɛ wo sɛ ɛne me mehyia bɛnada bia nso ɛyɛ mpaebɔ ɛne counseling ɛwɔ Kumase wɔntumi ama wɔkyena bɛnada nyame adom wɔkyena church members ne nyinaa mommɔtwi na yɛnyina yɛnhyia nɔpa na Awurade Nyankopɔn bɛfa yɛn nsa so ama wayɛ nhyira Mr. Isaac ɔwɔ Sunwan mɛkyia wo baabi a wɔ biara Isaac mɛkyia wo baabi a wɔ biara I really love it I'm my home baabi a maame wɔ biara nso Mr. and Mrs. Comfort Krause Mom I love you good morning to you all once again if I forget you Awurade hyɛ nipa biara wɔn Nazaret ne Yesu Kristo ɛdin mu anɔpa yi bye bye. I came